ene eye obenem mache bosome ne da edi kan afimpinu ne aduono ensiemo ene ne yehye Ghana month no ase sadia me na kwaso ba no adehia hyase ya wonom ede eye Ghana flag no efefa wo mu nua afi wo mu fence wo ho na kyese Ghana month afi no ebeye de yie pa nti ya no wakai se Ghana month bosome no ene yesimo no nti ya no adi Ghana nom Ghana hye Ghana ama okocha na se wa mamra no wa mane no so etumi adi ahim ewe wiase ene afa nyina ensem wa yensem twerefo eti won gu mu a okutire ni nyina gu fidie so ya wosamufo pani ato ne bo ayi de editi ne esi adwa ya ye de eba beso se sompa no sia bremu ekase ya to din na ka ejesi no sia bremu kase ya shanenson se ensem no every sompa 106.5 FM Accra so ewo enkran Watermelon Street no so ewo dome no ejene ho sekere me na wasante mantem ye batan no sompa 93.1 Kumasi afe Ayiko FM 100.9 womo so ebutu Kumasi a womo afa bie upiem wo Paris France abrochimemu ajai wenom ebie mu ewa danfo pa radio so womo tie afe sompa takwa sompa 101.1 takra de sompa 103.3 tachimani sompa 106.1 Sompa FM yani sompa 98.9 Kranza sompa 90.7 afe doma sompa 101.3 mankesim ne nkwado ya Kingdom 106.1 afe Kenesh Urban Radio so ebutu Kenesh Market one mo a womo efabie etopete mo bia eti yenka ewa afa ho afe yenuanum a womo wodoma ahinkuro so etie ewo doma 100.7 Doma FM enono udi koda no tie nkan ewo so ene anopai afa YouTube ni ya damu live Sompa FM live Facebook no so jai ya page ya frifi hanma aba besintentan fidie no so na nasafo kantanka dama bema ba wa page yen enti yesra wani die mu a Facebook no ya Sompa 106.5 FM Accra na we share ho no mo like page no a share ama foforo so enya bi a share www.sompaonline.com website yesemo for penura tabota dama we kutire nsem nyina abotoka sem brofo ya foforo bi ka ho a wodi akogwa obetumi akwa kenkan bi na na ka Jesse Company Limited wode adansie niema aso yasena no pay wo moto adansie niema no ache enti omo mu suehunu ni mu nimde enti no free consultation ko na ka che wode be ma wo wana so yasene enti na edi no ede na na ka Jesse no sia bremo ekase no Midima for Herbal Center Dr. Tamoda so semfa wo ye de ni nyina bra wona ka che na wonte ne se te emfa ema Leicester Company Limited Ghana one mu kire mu se twuse fa yas toothpaste any yas toothbrush fa twuse just what kenke 3 Ghana cedis pe na wakwa tubi akoton ko tubi efadi one anniversary said ye nua brempon ene wone ne yere edi one anniversary won me di just what kenke ene akwasi ada hot wine pa wamo frepe ebi bebe fie ha ema ye ne ye ba adwuma no ye so ye nya bi edi 2074 ebi mutwanity afre ne 74 aya no apebi na busi immune system no na won so ho ato ena no pai ensam a ya didi wontua no dia ubeti bi ene say DCE ya wawo afidwa kwabre south mensinu mu ultimate news site sane e wo mu so se wo makwan enye no okpoma no ho ba se enche bia won be ye kwan na ma wo Abusia penifo bamaniese abrewa yipuma kwemo emoswani a wono wo hwe interior ministry ne so nuanyamfo muntaka Mubarak wanom committee a womo eteye ese sora tu na kaba mpatam ho mentim ho asiesi ye na motem committee no committee ne the report bi abawo edi ensem ne wo fifi kwata church for panidema NDC amonyoko no o se ye can vote by titiri pan ne yesi wa ye waso east no a mra se badwam wo mo a wo ho no obi enu obetima yi ne ho afrim obi a wo chefa wo yenim se yenuanu mozramifo wanom chene kom abompaye Ramadan wanom ahyase a wanom yeyi empanimfo kasa kirem se reclamation hu sensem bi ye ne mandatory eyedie mu a na maame Sofia Kufu anu wa chese na anu haircut ye baaye ya wanom ko ye picketing no se koba se ne kura obesan akobie wa wonfo sege wobekọ wo ensamfoforo mu no opani a wakasai ayo hene ya owo yefri wase sade empanimfo abo adwumadene ewo mpotam honti development ekoso pa edi asemu enesisi akiri sabre ya yakasai Iran wamuni Israel ene America aka mba nkyere ho na nra asam kase bi siye ya tese Iran wamu supreme leader Ali Khamenei wato aya no nse de wasa ntokwanum ye de mu nkyiremu bebrew
Abusuansɛm ne bi kan yenum ho enena no pɛi anuanu banu yɛse adwa yɛbɔ ne bedemu kufu bi sepa ne kwena hai yɛtase ne banyansafo ne banimdifo mu nti yɛde ɛba bɛsom wa kokɔ bi die ohoi ya no anim adekye yɛn so brene bra no wotie firi wodini ano midin abena badu adepa kofi menembra ɔdoma nkoma kyea me ɔbrempɔn nana kwaku ampoma afei yɛnhyɛ nsɛm no ase ɛmfa ɛma wo na yɛkɔhyɛ aseɛ ɛde afiri asantemantam mu atimatim news site na ɛhɔ no ɛwɔ afidwa kɔ abere south mansini no emu ɛhɔ na ukoduru hɔ a sɛneɛ mfuturo paa ɛkumanfoɔ no wɔ hɔ no nyɛ asɛm kuma ɛno nam so ɛma mene wo kasa yi da bi ada yɛfrɛ no sɛ nnɛ na wɔma usugu ba wabɛyidu so ba waka bi ma yɛ nio ba waka bi ma yɛ nio na woka Ghana ma mpani bɛte san sɛ wode bɛfa sompa akra so na Ghanafoɔ ate no nti bawa nso de aba ame aka sɛ na DC maame Patricia Pɛ Ankra sɛ na wɔte paa ɛno ɛne wɔne mpanimfoɔ di ho nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ no korɛ saa ɛkwan no a wɔn ka ho asɛm no n'animsɛm wɔn a wɔnim sɛ ɛkwan no ɛnyɛ nanso sɛ bimpreduasa ɛnyɛ nea na nkwanse pɛ ne sɛ daa wɔ hugya soɔ na emom ne yie mu a ɛno nti maame Patricia Pɛ Ankra ɛka kyerɛ ɛde akyerɛ wɔn a wɔtitiriw pa ne atimatim news site ya wɔn wɔ ne mpɛso so no sɛ wɔyɛ nea obetumi bia ama nimanim yɛ contractor aba kwan no so na aba abɛyɛ kwan no kama ɛde ama wɔn ɛno nti wɔkasa asɛm wei na wɔka de ato so akyerɛ sɛ wɔ assembly no nso atwa sika de ato hɔ a seesei animanim yɛ yi contractor yɛ a wɔba kwan no soɔ no wɔn bɛma no na wɔatumi aba bɛyɛ kwan no de ama wɔn na mfuturo a ekumanfoɔ ɛwɔ hɔ no mfuturo no nyinaa atumi afiri hɔ ɛno nti wɔka de akyerɛ wɔn sɛ nea asi biara no wɔn ma no nkyɛ na afei nea wɔkyiri no wɔn hwɛ no anim kwan na ɛno bɛtumi aboa paa ama nneɛma nyinaa atumi akɔtɔɔten nkɔmɔ yi wɔn yɛn ama ne bɔ ne bɛ wɔ abɛɛdu ɛna ɛbɔ ɔyɛ a na saa abirɛ na wɔ pɛntɛm akɔ dwumadie bi ase nti no wɔhyɛ daka ne bɔkɔɔ ɛna wɔde kyerɛ bɛ wɔ sɛ wɔn nka nkyerɛ Sompa nya Sompa nso nka na atimatim news atefoɔ nyinaa nte sɛ ɛnkyɛ biara wɔn mo kwan a ayɛ akwanfo na sɛbi mpreduasa mfuturo eku wɔn no contractor bɛba so aba abɛyɛ ama wɔn nso anyi ɔpɛpa ɛde atena abusua yɛto nsɛm no ɛso na wɔn nsɛm foforɔ mu no yɛn nyinaa yɛnim sɛ afi bɛsɛ baako ne akyireni na mente me ho ase bi ɛwɔ sola tu na kaba mpɔtamo ne nyinaa ɛfa lobi ɛna afa brifo ɛna gonja saa communities miɛnsɛn ɛnam so koraa ma mmerɛ mu hɔ no koraa ɛde ka fi wɔhyɛ na ɛto wɔn so no na ɛho kɔhian ɛsɛ mpanimfoɔ ɛte committee na wɔn tena se na wɔn hwehwɛ mu ɛkwan a wɔn bɛfa soɔ ama asomdue ma pɛtimi afa ntam pɛfra na ade hye no so atimi anum asomdue boa mu na September 2025 no ɛna committee yɛte ya wɔnom ɛde otitirani etua no owura Emmanuel Bumbade wɔnom kyerɛ mu sɛ yɛde ne tua no wɔne na pamfo ya yɛde wɔnom ɛka ho wɔn hyase hwehwɛ mu a yɛnya ne sɛ yɛmfa wɔ nkwato hin yɛmfa wɔ nhyɛ hin yɛnya ne sɛ na asomdue betimi aba sola tu na kaba na mpanimfo sɛ bibia akɔ awie ɛnam so ɛma bibia wɔnom akutire yɛ egu nkrata so no wɔnom ɛde akwakɔma soani a wɔnom wɔhwɛ interior ministry no so ononyafo Mohammed Muntaka Mubarak na ɛbra wɔde ɛkɔyɛ na sanse titirani owura Emmanuel Bambade wɔno ɛna na edi animu nti wɔna present yɛ na mpanimfo sɛ yɛnhwɛ sɛ we no ɛyɛ gbinyiri mediation committee ɛna wɔn de saa report yi ɛde abɛyi yɛhwɛ sɛ saa report ya wɔnom de aba no sabi emu nsɛm a wɔn de ɛba no ɛyɛ nneɛma a ebetumi aboa ama gidi a adehye no ɛwɔ wɔn mpanimfoɔ mu ɛwɔ mpɔtam hɔnom no gidie no ebetumi awie yie ebiewu nso ɛkwan a yɛbɛfa so a wɔn ebetumi ama bibia kɔ yie sɛ wei ɛna se wɔn te wɔ yase a ɛhyehyɛ yɛ pa wɔn de agu akɔ mu ne mpanimfoɔ kyerɛ mu sɛ ne nyinaa wɔn kutire ɛde agu saa report yi mu ebiewu nso wɔn mu kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ overload wɔn no ɛwɔ gonja ɛne wɔn yɛ key stakeholders bi a wɔn ka bi wɔm ɛwɔ mpɔtam hɔ nso wɔn bɛtoto asrada sɛ mpanimfoɔ ɛnkɔso no wɔn nkasa ɔmampani his excellency yɛwura John Dramani Mahama afa interior ministry no wɔn mu bɔ ban gye ban wɔn ka bi wɔm nso wɔn mu nyinaa di kan wɔn mu hyiae
ɛna wɔn ne wɔn kasa ya gi wo bia adwenkyere ewie bibia ansa ne yekitire de agu nkrataa so a ya siria no ɛde abrɛ mpanimfo yi nanso ne nyinaa mu no ɛwɔ se mpanimfo egu so ɛne wɔn ɛkɔ di nkɔmɔ sanse ansa na obi adwene bɛsesa no ɛyɛ ani tɛtɛ wobɔ wani adi na obi adwene atumi asesa anyasa na kamea yɛ sɛ committee ya wɔn te yɛ no so obi adwene san kɔsesa sɛ mea na meka sei afɛ mempene ɛbɛwi ase na ɛkyerɛ sɛ yɛ no asɛ deɛ yɛanya hyɛda nya so ɛmfasoɔ no enti ne mpanimfoɔ bɔ amaneɛ sɛ saa berɛ yɛ report no aba yi deɛ wɔn bie so na wɔn mu deɛ wɔn nyinaa no a wɔn bɛhwɛ ɛse wɔn de seɛ ɛbɛyɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ agbinyiri ɛne ne mpɔtam solar tu na kaba hɔ no bibia betumi akɔyi a krataa yi efiri ɔpani a wɔdo wɔda interior ministry no ano wɔde aba sɛ ne nsa asɔ report yi emu afi yɛnto ansɛm no so ɛwɔ nsɛm foforɔ emu na onyanfo fiave kwete ɛyɛ pani a ɔno na yɛtwetwefo pani ɛde ma NDC kyiniye amanyoko no na ɔno ɛna ɛka sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔno si yɛhwɛ mu paa na si yɛka na amanfo keka egum sɛ nanu a wɔmkɔ mo primaries ekoyi baba jama sɛ wɔnkɔ gina amanyoko na mu ɛwɔ ayawaso east abato mpɛso no so na wɔnkɔ si wɔn na mu sɛ bra nyame adom a ɛkyinachi binada ya wɔn mo ɛkɔ abato so akɔ ibra sɛ badwani ɛwɔ mfimfiri hɔ no na sikatua yɛ kɔ so titiri pa na amanfo che TV na ebi kura no a kosua nom de makwa hyemu de jene ato ho na manfo twitwareɛ na in fact kosua de na akono na no na wɔka sɛ vote buy no ewie ye na be kɔbra sibedwam dom kuma no dom kɛse nyina na so obi e kasetia aso wɔn de wɔn ho so nsa brobe ɛna ɔza hwan wɔn na sibedwam hɔ do obi ani wa ye ka vote buy a wɔnyɛ ebie wɔn nyina wɔn nim so bi na bra na wɔkasa no na opon chiteku ene gina ne na ho pe na sabre no na se wodum ne voter kokoso ya ewo ayawaso east emfafra mu ho no ena na ebo nkomo ena na oja wonu omo ka na mako sa na oche munya yo na me ni voter kokoso fo ya be hia wa ha sei ma me nti we mfiri ho se okopie mrahye bedwamu a mrahye bedwafo wo ho speaker kra komrahye bedwamu kra wo ye vote buy kakra na bra one SOMPA ka se ebo nkomo no what can say? I mean, I've been very blunt. Our friends in Parliament cannot pretend to be holy when it comes to this issue. Every single one of them has been involved in their primaries. So the last group of people should pontificate about vote buying should be them. It should not be them at all. So let's make sure if there's a comprehensive solution, we'll find it together. And we have decided as a party that we'll find a way to go for it. So I believe that they are on board because they appreciate that the party has taken that position and therefore they've come on board. Ya wa ya church for penny edema NDC chie amanyoko no ena o kire se no kro ne nyame anim ni se ye kapa dia MPs no wo bra hye bedafie no wo mu nyina vote buying wo mo ka ho Abusua yeto nsam no eso ede amaw na empanifo ya wonom eda eye Logistics Group Company Limited wonom abadwumason pa wonom kiremu se yenuanu mozramifo wonom akwankyene a wonom yewe eye Ramadan akwankyene kronkron ana wonom kyini na hu behia pa se upiemu ewo asantemanta mu kropon komase a wonom asabi womo eye mozramifo a womo enso ka wo ho wonom ade bibia egwa kwamu na ensase bia wonom susu se galamse adama wanam ajeja na mana yango enkron edada ho no wo wankasa yi wo botom sika na wanam ade akatakata ni nyina sobroni bekasa reclamation na wanam kiremu sei upiemu ewo Kumasi Central Mosque sɛdeɛ empanimfo eboje so ya wanum nyina yɛ wanum supporte na akwankyini ya wanum kyini kura no na ɛkyerɛ sɛ bibia tumi akoyi enti wanum kyini kwam wɔn yɛ adɔyɛ afiri wɔn mu na empa ya wɔn bɛbɔ akyerɛ ala no ala nso atie na so pam na wayɛ ɛde ama wɔnom ɔpani Benjamin Gbinyira wɔno ɛna yɛ Logistics
Group Company Limited wono ena eda wanemo ebra wone SOMPA kase twetwe nkomo said ye wachire ni nsemu bi eni Logis Group Limited company you won krabata bi for now it's a reclamation a katansa ase a galamsey for us by you na ni bosumi ayi wo mu kremofo bosumi it's a holy month as a month no I was say enipa they show compassion a corporate social responsibility na was say just e be tre e doctor union say a omo ni bi na omo ka omo so betimi adom omo eboa abra omo fast na omo bompae ye baya entina ye be yes adoye no emo milk tea and niema bibiri ekeka ka so it is running in the region of almost 100,000 Ghana cedis and sikaso so kaka envelope ma ye de ama wo cash so eka ho say omo de be support Entino sa Logist Group Company Limited no wamo de wamo afa to won so se wamo katakata ansase ne so na nso hwa na wamo de adumoziramifuo mu a wamo ma wamo nuane mu breakfast ya mo fa milk fruit nyina ka ho enya asam kotowa wamo de sika bafu shemvrip mu esilia no ede mampanifo se munsom na aya mo nso motemi ede ato kete ya mo de safomu eboso mpa yi na ara etimi etie na sopem ya wopani otua no owura Benjamin Gbinyira wono ene yen kasa yi enu achi no Chief Imam Mohammed Isa ya wono owo Kumasi Central Mosque ho wona so achede nyina mu wo wieye wo kan sei aso ni papa na empo asemba ko aso aya wo se omo nyankofo bi a omo chicheye no emre bi a omo ye bibi a ehu se ye nyina Christians o Muslims o ye nyina enyame ba ko ne so enne de asema ka eso ya nipa na ade a waye no ye ne agiye ya che se aboye nti ase so tepre ko pe otumi de saadu ebre na che se wani jimpa enne se de regional secretary kayo no ade a sese no ye be hwe omo a ombehia pa na ya che se de be a obi asabeka ne de ajese omo a omo ko lima mo ekobisa moa se chimi aba no do ombedi ombenum edura ni obi ha obedi obenum ebe ne de saafo ni nyina ya betro ni bi na omo be so omo so no ya de amomo nti ya de a eso ani pa Yeni di nyobia Imam Mohammed Isa wono ene kasa ye se wonsa ka chede ente se na obedi diaja obi die debi entinu wamu a wamu ehia dodo pa no wo mesha se ya chefri ho ewiase a ejanka kranka na chese frase ho basoro na etumi aboa ya wono so wade aseda nsam ene emunchiremu esom adehie na ebusuana na KJC Company Limited ekoba sempremo no woto adanse ne ma che enti no wo musua hunu ewanimde ewode onim se beboa wo bia ya wukwasi udan no ukọ na KJC Company Limited na ka chese bia omi woni program empotemu bi sei a wo be kira cement kora waso di si dan ho sase edan bi ho no be si bedu na ase ni nyina wawai na asede edan no eho ehohoro no wo cement no ene asase no entali enti wasi ya ba cement papa ni asase ne betari na tumi akoso yie plywood ahodo awoto ni nyina bi enado ano sate akwa ba akokosi sate akwa ba sa ahansia ni nyina wo na KJC Company Limited cement no ene ma kire mu no papa ene de wo pani nyina no ye be ma obi eba no iron rods roofing sheet enframa jampantrudu be fanso anu ede ne beto won chance ne enho nko ntokrotokro medem e ma mfa eye nchance so e wo dem na KJC Company Limited my Ghana has say no. Mantam dun se ni nyina no ye wo baby a. Kumase ne nkran monfra yen e wo 0204 355 040 na KJC Company Limited bajo so. Na Jones what kenke e 3 Ghana cedis pe. Ya de yellow corn na yo enti nkra kono no mo amoton bie no e wo kwanchen restaurant ahodo me pa cho se bia wo ye buffet. Wo pe nkra kono de ye buffet e ye Jones what kenke e ne ye kanfo de ama wo. Se wo ye program bi pa na se ye bana do kono wase a. Oh sister Ajay ye di 3 ye di 4 ye di 5 ye wia ye jibi kofie sansa dokono ni mu ede na udi nso a unse wadi dokono pa entini ya to sanfra just what kenke ni ye fa dokono ni bi mro ba bia wo bia mesi wo kumase wo nkranza wo tachiman wo doma wo takwatakrade ye di dokono no be brew na wo be unse yes wadi dokono enti wo bi te takwa etetakrade na oton kra dokono na ye just what kenke wo so unse yes wo ton ade pa na de ama wo monfra ye ne fa bi entu fa enfa mremo na wanu mu kire mu se 3 cedis pe se de medical ka betin jaje 5 cedis betin jaje 7 cedis
ya wan kra ha do me your commercial bank na chi ho no mo agi meye na frɛ yen 0256 068 832 0256 068 832 na Joseph ya fa do kono ni bi miro chichiri ni bencheye na Leicester Company Limited Ghana wadam no de Yas toothpaste any Yas toothbrush abedwa so aya no atwu se na de ode betwu se no so account pa o wo bitimi de 1 hour gina ne se ho twi eso still wakasa nka wona num me pacho uhu Yas toothpaste yi bi ntia ya whitening one wo ho ya herbal one ho ya total care wo ho ya Yas toothpaste na nkasa wo ho enti ne paste ne de ya wade wo sinase ye nkawa na wudi be yi ni nyina na afei ekura ba asen mu no wudi betwie ama asen so aye kama na esene yensere mfa ntu kwan yo se wo se efe wanu mu ehwam a wo sere confidently unse wunu obi ani asem obi ahia wo kura na ye nyankasa ho kura no afe wo se I said your ba wa shawari mu na afe ni ya wade no hia wa no de nka wa kire se ya wo se ya fa obi anka wo wonam na afe wo se sa akire amanfo eye Yas toothpaste ene ne brush na wo so di twu se na ma wo se ayefe me pa cha so wo pa bi atu aton wa gimai mo am wan kran ya mo pa bi atu aton 0501 619 588 kumase fo so enfre wo 0501 390338 na ya ze fo anyo so 2074 ye dada no di do a kanene na wo no yem boost immune system no ni wo nyini che wo be hia bre wo poso no onamafo kwan so na onanti straight na ni sisi nchi ayo na eye dido ya wo no nom na ma wo mo ahoden ena woni bre woni adaje nti panifo akeka ni nyina bom ena mo DS ya shom ena aya na camafo and portable ena da Facebook no so no edro we sadia me pe wo ne ho ne se enya nwono wo hwe ani ti se nsuo enti wo no ma ti sadia wo no nsuo enti mo a mo mpa edro anwom enwono te se me no mo adro ani eye 2074 edro bi ye de wato so bi abetimi anoma ka ho na aboa ama ho atontem boost immune system no ama wanya ahoden na wo kire mu se akwada a onya finhia dum ye nunum bi Food and Drugs Authority ajatum se ye wo ye ba penfo o ma akwada no fo pacho nka ho ye ne ayaka nyina o simu ye no madre bi ama ye ho atoyen ntena ho anyade ansa no akopɛ bi ntina no pa wanom bi anwumre wanom bi obehu se yes okay she drug lane won kra ha ye de akogu Kumase Ashtown Kolena Keba ho eguo se chapo 0246 073 498 and 0501 628 931 na 2074 nyo so midima fo pokwase mayira Accra Dr. Tamuda so sebra no fata monto yade no so na ebusua wose yade na ye chronic afi infertility agema boso monkwa na kache stroke ya nwedwe ye obetu ase diabetes asitwe yawe fabra na kache yade bia wose gira wanye ana gira wamma pokwase mayira e won kran ha afi ebuaka agogo Kumase wanum ne agogo government school ne din hwe ni mu 0244 774282 ana 0500 727215 yeto ensamono eso e won sam fufrum yeto so ana ye de ani e kire mu e wo ensam fufrum na atiefo beka ya be se 2023 no mo ho no be fie mi ensam ani e na aban de bibi ba ya fa se domestic debt exchange program na ba ye kane Chief Justice Maame Sofia Akufu eka no eno nti wo mo koye picketing eno na ena ye buza no se Maame na no February 10 2023 mo koye picketing no na te se no so se na ekura akonya ne ba se mesa ye bie mu a mesa ye san se ade a oye ye no wo kire se enya ade ye nu ho ena ya ade a na ye opepa so oye ena wo ye no nti enya ade bi e beka se obi amanu me ho se bi a me koye na emum sempo anei abaye wote so yi wo ye bibi enye na wo se ye picketing ana demonstration mpo na so ono Maame Sofia Akufu wo de ne ho gimu a wo besan akọ. First and foremost, I wasn't there in that boardroom when that decision was made to give people haircut, whether they like it or not. But even if I had been and I had disagreed, and despite my strenuous position, it went ahead to the extent that I think it's wrong and that it's in the interest of the public to know that it's wrong. Yes, I would have come out and done it. So it's something which I always say if I had to do it again, I would. I will say that maybe it's my
home upbringing or how I understood my legal education. You don't sit there and just let unlawful things be done. And if you feel strongly about it and there's no one to listen to you, you shout it out. Fortunately, I saw that there were some people picketing, and I saw somebody I knew on that picket line, phoned her, and I said, was it you I saw? She said yes. I said, can I join? Wow, can I join? Mami ni bro for the pa. Mami so fire kufu no. Wo wie kura no, eno say sa bond ya. Wo mo kwa ye. Wontimi ntina office. Na wonya bond, wo breko a menim ho hwe. Na sa bond no kura no. Wo kan ho asem kakra e kire SOMPA kase sene na wo no hu no. Is also to debase the repute of Ghana government. And what does bond mean? This was a bond, a government bond that was issued on written terms. And if you cannot rely on the government's word, the bond, even when you've signed, what else can you rely on? And so now that they want to issue cocoa bonds, I'm not giving any advice, but the question, the elephant in the room that everybody will pretend it's not there is going to be, how many people will really opt to go to take this bond? Mami so fire kufu kane temuafo pani e wo man Ghana mu nene ene ati ye. Abusia ye de kase kwakopie mu e won Kranza North Crossni ebedwadem na nana okofrobo opoku jima teti bia wotosu yino eye yefiri hene wani mu kiremu so wabo adwumaso pa upie mu e we yefiri a sede development akwoso wo ho ni nyina ye nana adama o nana ye boy mu a ye boy within ya ni ama emu so ye twapuse esanse waboa ama emputuo akoso e won potamo na wonu mu kiremu say won mu a report ye free district assessment report dia wonum e de hihye so e wo Nkranza bunsunya eho ena dwumadie kwoso e mampanimfo e bo na na abaso na emu ena nana se oh wadane elders ase na chese ne mpanimfo anu omu bu ni kuro no wada wo mu ase ese wo mu hu se de wo ye nyina so wo manie afa ye frade hye na na so wada mu ase ensa o se ese ni kaja ni aseda na sede nana okofrobo ene ensem twereni osofo maame otutu atuo edi enkomo no ne nsam kakra wadi tu dwa no bi eni. I'm so excited to actually receive such recognition for the work we did on our facility. When the leader was saying it, he actually mentioned that there wasn't a transfer from the health directorate to the renovation of the facility. But the reality is that the entire facility was built by the community. There wasn't a transfer from government in building Yefri Health Center. My grandfathers did it themselves. We have always maintained it. We built the accommodation facilities for staff. Sometimes we in Accra, we say that we are about the country and one man is one idea. But unfortunately for us, in spite of all these efforts we have put in making sure our people get better health care. Nana okofrobo opoku jima techi ya wotosu mieno eye wo henkase ya wote adwaso ewe yefiri ya no wan Kranza North Crossni ebedwadem ena waye adwumaso ya bona baso yi entu hwe Facebook no so na ne de citation boyi na won sam ya kutire congratulation messages e de aguso na osofo mame otutu atuo nso agini dinner wear black ena okuta ne bag yellow ne mpabwa yellow kama ena watwa mfonyin sekre ena wonom eda Facebook yiso yi ensem yi osafomame otutu atwe yensem twreni wono ena to som yi abusia yenyina we so na yenane ye ho sima pe emfambra ye ba kase ye nto aso no ye de ni nyina ebema na ensem a ye de abasom wo no na poso bie ene se mama Patricia Pearl Ankra ya wo no eye DC ewo efija kwa bre South Bensi no mu ene one ba obedu abonko ba chese etimative news site wo mo kwan a enye no enche wono baba ye de ama wo ononyafo Mohammed Muntaka Mubarak ya kire mu se binyiri mediation committee ya wono ete September 2025 no wo mo the report waba na emunsem no ede ononyafo fifi kwete eye twefo pene di ma NDC amnyuko no wase mra hye bedwafo na wo mra hye bedwam no wo bia ntimi nsa na hwene so nkase wo no wonye vote buying da na afei logist
company limited wɔnom ɛyɛ ekuo bi a wɔn yɛ reclamation wɔ mɛyi mu wɔn akɔyɛ nnuane mu Israelifo a wɔn asante ɛmantamu adɔyɛ ɛmo anwa sika afei yɛn nyina yɛ so yɛkɔba deɛ yɛbɛti ni yɛbɛkɔ Iran ɛne Israel US wɔn ntɔkwa no mu na nra me ofa kasaye wɔka nsɛm bebree Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so nim se mede yas toothpaste ene the brush ene twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste ene the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia mesin finfem me biem na wo hwase mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimmy and then I was seeing fee na yas total care gel toothpaste and then the brush ni dear a bow some who buying demo nina and ma wonu ye sham oh yes and do yas herba yas whitening and the yas total care gel toothpaste and then the brush abusian chamfa sa wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e Endpoint Homeopathy Clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de e ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo Spinters bebre friend share signboard no uduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im bra aden enen so biem ei time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA age adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane e faadwen ne e faadwen mpa say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no e mo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baby eto nwo bia obenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoyi atum
SOMPA TV, Emma Aketiapa. No kre Emma Aketiapa, yedensem no ekwa akopie mu ewo amanone. Na free na no fiada di besi nra de na yese eya akode ene etuo no kra de na nhada ma bebre. Nemum na ye topa ye kudi aman ni bi na ekokoso a ewo Iran, wo mo ni Israel fo emfimfini. Ni nyina ne se wo mo chese Iran ho no se Ali Khamenei waji Iran man na boso a amanfo bebre na efresa mi ofa Donald Trump wo mramu no na nam so ma Israel fo wo mo di kan to bi mane Iran fo a na Iran fo nso wo mo ba montre so wo be kan se wo mo nso ma to bi e de akọ America wo mo besi ye wo mfafra mu ho nyina na mene wo ka sei wo mo atoto bomb ni bebre e de bi akọ Doha Qatar UAE ho no e na afa Jordan Kuwait ni nyina no so be bia wo mo de ko nyina no e US military base ho and one moto bomb no na one de agu se wo Facebook ne so a we ye Dubai we baby a America fo base no eno na one Aisha na tie agu mu no we na yansa ntwofo ne nam Johnson so ntu mu ye no a eno one sesa eno one de ma ye afei upie mu ewo Tehran ho so a ho de na etwagu no ho so na etigum saa ewo mfefra mu ho no na sa Middle East in finfin ho no America fo ewo 13 military base across Middle East ho na hono nko soldier for ye ho no between 30 to 40,000 military personnel na e won fefra mu ho na Iran for person ko mo hyi wo mu nyina se e Middle East ho eno na me ofa Donald Trump wono so ba montere ene wo kire se he wono no wo ka kire Iran for no se wo mu anya ne wo mu ye no a wo ba won so na nhyehyɛ ya wo de go akwan mu ya wo begina the truth forum so na wo frɛ yɛn santwafo no ma wo ba ya wo ka bie no wo ka ne sei e de kyerɛ sompa kase se yanka ma wiase nyina nte se wo ka ne sei. The United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. For 47 years, the Iranian regime has chanted death to America and waged an unending campaign of bloodshed and mass murder, targeting the United States, our troops, and the innocent people in many, many countries. It's been mass terror, and we're not going to put up with it any longer. From Lebanon to Yemen and Syria to Iraq, the regime has armed, trained, and funded terrorist militias that have soaked the earth with blood and guts. And it was Iran's proxy, Hamas, that launched the monstrous October 7th attacks on Israel. Asam no tia watwa mu ane se be 47 years nie ena Iran fo wo mo edi emoja ndi tripa ya America fo moja o ena wo maku America fo mpeso wo mo bo America man no na Iran fo no wo mo nim se America fo no wo mo so sen wo mo eno nti sa brei wo mo ntena ho e ma sa de we ntonkoso wo mbekoso akọ Iran fo so na wo no makoko ahye eno na nra na dwo be se duba akoko mienu ayi ahomada chiri mu ho no ye ti ye hu ya se me wafa akọ post on the Twitter tweet this so say Ali Khamenei wo mo akuno wono na ye supreme leader ewo ayi ho Iran ho wo just say woni akuno wo mo ni Israel fo akabom ache na nwoma no na no ase mi na me ka kira pambo achi ose we won ba tutu bombo no wo soro sa no ma faase akwachi Ali Khamenei boko ene se Donald Trump abeka ne sei e de akire yen definitely na wo be friends and for White House ya ye kwako no ka ho bi enti no ye guso at White House wo ne ye besi bia se ya mpa ana se me wafa no bia no wo be ye gimmicks bi no agya ode abetum se wo makunu na se be ya wo be gya ntokwa no de a ene ye no nso so ye wa atwene yem ya ye atwen se wonya kasa se ekimu a ye de bebretiefo Abusua no kase na si safei no waso afidi ansem a yedidi wontua no ebi NSA ononyamfo Mohammed Muntaka Mubarak eye woswani a wohwe interior ministry no so wode atodwa ahyemu se binyiri mediation committee ya wonmo teye no womo de womo report no aba Mami Sofia Akufo ena kasa e wo se na no picketing ya okwaya ya 2023 se domestic debt exchange program won te ase no se ne koba so onye biem kra wo besan ye
yadu kopie mu e wan kranza not cross ni bedwa ni mu na nana okoforobo opoku jima tachi ya wotoso mienu ye firi hene mpanifo akire mu se wabo adwuma SOMPA eba no development empuntuo e wona asase so a eni nyina eda na bem enti yabo na baso yakọ America na afa Iran and Israel wa mo ntokwanum sabre Doha Qatar UAE mfimfin ho Dubai ede kwa akosi Jordan Kuwait bombo toto ama me wofa aka se die Ali Kameni wono mo ayo no nyodoa and semi free SOMPA 106.5 FM across no ejene ho sakirame na wasante mantam ye batan no eye SOMPA 93.1 Kumasi ayiko FM 100.9 wo musu butu Kumasi Adamfopa radio butu Paris France abuchimemo takwa ye SOMPA 101.1 takwa ye SOMPA 103.3 tachimani ye SOMPA 106.1 sunyani ye SOMPA 98.9 kranza ye SOMPA 90.7 na afedoma eye SOMPA 101.3 mankesim ne nkwado eye Kingdom 106.1 baby a uti ye mfiri bia udi koda no yetua lai eye SOMPA 106.5 FM keneshi Urban Radio so FB Doma FM 100.7 Doma hinkuro wamo FB Facebook no yedamu live eye SOMPA 106.5 FM Accra yedamu nyina mu ase afa YouTube no ye SOMPA FM live nana safo kantanka nana ya bema ba opeja yen efrifia be sintentan fidie no so ema wonya bi hwe yedamu asedamu ase www.sompaonline.com your website yesem for penyu rata botedama kutire nsam nyina potoka sam brofo afoforo bi ka ho a wade egu abetumi akokenkan bi nana KJC Company Limited ya dansie ne ma eso yasene ema ye bebi nsam de ma nyo no ko a just what kenke eya 3 Ghana cedis pe wo mo so eka ho bi Leicester Company Limited wo mo de Yas toothpaste any Yas toothbrush choose ma wanu mu enter Brighton na enyehwam 2074 bi mutwaniti a efreni T74 no any dido a e boost immune system no ema won so o yade no dwan na momumika afei midima for Herbal Center Dr. Tamoda say yade na ye chronic krankro wo bo watch no left and right na bra no fa tam no ento yade no so emfa ema wonom ene so yasene na abusia yade kasia yi si ni adase na yawura Ghana mantim ni ekoso kai wo se di Ghana aduane hye Ghana atade ka Ghana kasa ba bia wo firi bia kan kasa na ehu se wo ye Ghana ni ene na yenua odumankoma chiame obrempona na kwaku ampoma wono so wade ye Nyankopon ede afebako aka na wade ani mfie ho ene wone ne hokani eda Facebook enti obrempon wanya mfie sai wa wade mu bebre yo enti no wamu ne ade o magu Facebook nse ya ma wamu happy anniversary Nyankopon hyira awade akwantuo no de aka mu bia no yesere twedi ampototodo bonso firi chefreche Nyankopon no ese wonyen fandom na monkwaso no mo ho sansa awade ne de ese wodo nimu a aya na yachewache no doso na monkwaso andom ho enti na mudi anniversary se de yeka ne se Nyankopon renew mo love no na onsanso renew mo vows no na bibia enkoye yema mo happy anniversary sonko kra we efri SOMPA fraternity ni nyina ena yede happy anniversary ema yenua bemei ebusia yama mo enitie adehye apesema ka adehye ya jepini ni esi adwaso mo mimidi abena badu adepa kofi menembra odoman kuma chiame obrempon nana kwaku ampoma